na wo hwɛ ene dwumadi a ekoso e wo Asante-Frante man wo hwɛ de otokru ye ne brawe so tumfo se tu abebi ekotokopie se Asante man nyina wura ne maame ekrom e na ye wo yi na Frante eben Asante mampon eben adwura e na ben sekreduma se na wotimi fa Frante ekopie enkransa ekosi kentampo na wakotamale na ne dwumadi a ekoso yi eye twentwen kodese prekon dance aso eye Princess Duncan ono ena twedi ampon kwa ambasa yi adom aka eye otumfo maame Asantehemaa'S na koma se o bribi wonemu to wamfamra emeboa eye Asanteman titiri ne Frante man enti na dai ena Princess Duncan obeso eye aframu no wasai ede akyere eye Frante hene ene ne hema ene nananum atrankonwa ewo Asante-Mantem no otumfo abrempon se eye Frante Nkosuohemaa enti se ne mohunu Nyansapo Tv ewo eye Frante a na nye ahonte enye de eye Asante amamre amane ayesem akosem mebusem adomankomasem ne abakosem ene mu nkrodokirede ene ne ye ne ye kase enkosoa obi a wo bo amakura tumpon akonka yedie mu nkanko emu ena ene eye enkoso enu nti ne Princess Duncan ye bon se Nkosuohemaa ewo Asante-Frante Asantehemaa'S krom Appiah Amantamu ahona ene nana ousu sechere Frante hene ene ne ba panyini nana adomanya akon a otosumienu ani atrankonwa ebo awra Princess Duncan esini se Nkosuohemaa wotwa kase saso a ebeye a convoy nyina edi animu na afei ena awra Princess Duncan wono atimi abedru eye Frante ekuro yi mu a esewani na ense okakire esewani ense okakire enna da okra enya fadi agro ne na ohwe se de amamre ne amane no nso esi todwa ewo eye fitiamu wona na anokwa ahenie ni ahensem no toda ya na emu akono toda ya na emu efe babia awra Princess Duncan eye adwuma no eye koa RMCL and tuition land cruises as sasuna registration numbers ni nyina aya company no again Ordene ho abepio o free Cape Coast afantima muton abedru ha chechemu a ne de kron na ene nana ousu sechere Frante ehine ebono eye Nkosuohemaa tinananom ato santina bom efri ogwa amantam pon abepiem ewo eye Frante man mu ha wo mo betai wo mo de hye na chi ama Nkosuohemaa no bibia so atimi aye kama eye awra Princess Duncan
no ne papa nimpon Dr. Duncan enso ewa ha onka ahemfo Africa Coast baye dina no nyam betechire anwusampa ade fefefe dia Afranteman nana owusu sekire eye dia ma ne ba no wo bo ne se Nkosuohemaa no na ni so na hoho a nti watutu ne nan aba ene nana ode ne ho abebio ebeta adwumade na chi wo hwe dom a wo so omo ede omo free Cape Coast mamu befisiri ha na ese wani ense okakire ampa wahusi amamre no emu edu na amamre nso eti apopa nti ene Dr. Duncan wonu ankasa atutu na namo abepie adwumade na se tede ne ho abebio ebedru ye no amamre ni amane ekwanso nana owusu sekiro tosumienu Frante ehene ene nehema nana adomanya akon ene atrankonwa nyina asre kwan a wamokoma eyo de ne ho abebio ene eye Dr. Duncan ene domo a efri wamuguso ede nsa etonsayam ama omakwa aba ama no etimi ayefe nti ode ne ho ene Dr. Duncan ena afi nananom asori a omo ema omo akwa aba omo wiepe omo di amane enso ebeto aso otumfo nyankopon wo kira so amaye yetmetu anamo amaye yaba otumfo asase so die Asantehemaa'S so mpanifo madaruma isu ahwimonim batan kese mpanifo a ye wa nyina sebe ewu bi na ewie bi seme free etrenu ho ana me ba mpanifo esene ho na me yi wo machi wadani kurano ti ohene ana sabe otio otigai nana ma homene so e hwe si eto aso ba muhu pani so oto ano so no ono so se bia nyaado won de wo Asantehemaa'S ha okọ Asante achimbogu man hene na champem hene no nana usu peja mu ai ko ba usu o man hene sebi mpanifo se akokọ won trene na mu nya na tabu ko betrene na mu na tabu kan na serpenti ana obi de ebutu ama no ne mpanifo a eta dachi enso nananu madaruma mpagya mu ai ko da se ba ne gwa mu sa mpanifo bi e de na wakatire yem na hwe wa wosre nye yi usu nye yi na ye ti Ghana ha nyina e prebi etwa mu be mfie be mfanse duni National House of Chief Asante-Frante ono na nanu de dodo onu a eni no menhia so ade bia otumfo be bia no o matia me asote amane ba nto ye botira wonyina nkwan nana yeda ase abru wode bia maso ya ma nyama pagya mu na rempu asi edu so ewo ode ne ho abebiu dodo no ayeta hu ne se Professor Samuel Duncan ya to profu ne de obepie kuma ha onu no rempu asi edu a nananom dayepa o so yinkonya so nadam dayepa se da bi ehia prof yi ne sunsun okrom ha se o meboa sunsun ne de me nka na ha na me nkyira de kura ye be na enum ye nyina ye bi hu de kura ye be na ha onu ana ye de na ba na de di be hu no pa nkanaka me be madroni bi koa ye fe de koa mixia agidi wo wiase na ebra ko bet ne ba ye no wo mu a mu free America o ene China for de ye ma papa ina wo mu se drone betimi asi ano kwan nti eno an se yesi papa so ye nyina agi tum se 2022 ye no won na oye ba ko pe odem ba ko science wo mai mu scientist of the year on me ebi amofwe no TV so a ono ani ya bi duro so wo Ghana ha nyina so ofi
ye ko mu no wono ne president wono a say ma cham ba bibi ha ene nyame aye adum kunya da roma ama cham ya bibi ha iti enu ana ye hwe eye na hima Asantehemaa'S ni dom na gidifo no wo ha penifo wo ha na sekire ma sensu penifo wo ha na ma betai na ichi enti ekwanwa da ho ye enu ana ne ye hwe oni bia eni na mu ya mama monu yo ya mi amika sei ode no ho chia me ne me na ode no ho no aye ka no didi ye se enne ubehu ode no ho abebi mansan nyinara biwura wada ko mesi waburo me hira na me hira de me hira ko wona wonante enso ko be bia wo ko uhu emne kwa yen kan kire wo ene do mi waba Frante mamu esew unha adu wiase nyina no amanfo obo kontine pese ye hwewo ni e be hwewo ni ehunu se de ositie e bi se ya hwewo hu se de ositie ti ene do mu di wakiri o makwa emne ko a da se bre nkan ho da se bre se me nia na ekoi ade na wo me be maba usi ade ya wo yo e wiase nyina ehunu enchepi ana Ghana anyinara yehu si ye pe ahemfo a won betumetu o mampanefo yankwati obi a say wo be ye be di akire wo se oyo ene de o pie Asante krom wo do anu anyam e be se wo tumfo tu awutu e be se on fo nya grokura ade akazo on nya grokura enti da se be ene me se man makase o bi jema nu ha de na mi ja ho se mi kasa a kire dana no mo no atimi awiedu afa na santre nato na akono pa santre no akono efe eyie pa esansa wo hwe se de santre no esi atia wo bi enkyerɛw se ampa tumadie no eno ana yetimi adrusuo no se de santre no esi ato a eba no anokwa aniche panika ne pani fa wani krochwa wisi netimi bepiem ewo Frante enua ekrom ha na behu sampa asante wa amamre asante wa azoye asana ababa wa Princess Duncan woni ne dom na busia mo ato santina wo mo eba aba bepiem ewo Frante ahemfie amadwumade ne pomponso no wo matimi adanadi ede akire omanfo na pani ebehwe edomu a abunkam ede afaso won Frante ekrom ha no esewani nemum ense wakache yenuanom angrafo eso abepiem ewa ha sanso na abambofo a ene ewo kro yi mu no onua wadaroma efeyi keke na amamna ni amane a eno so etodua no echo sampa asante wo bibika na asante wo amamre asante wo azoye asante amamre so efepa efeyi esansa domo a eba no esewani ense wakache ekroni mo ye biti ekroni mo ye se manya domne efe Dr. Duncan wono ena ne ba ene ababa wa Princess Duncan ya ene Frante empanifo na nanom atrankonya ebo no Nkosuohemaa ede atudwa ene nti ene de adaje ni poso kowani adaje ewon Frante man ni mu sa ne sitie Nyansapo TV yegusua wa ha yesane no patomma ede ama yenahwefo oja Phantom from Ejiguo, Nagate Ejaguo, now rest of the media men. Oma asi aya kado na ampa echesa ampa dwumadie ne mpampan so no atimi adruso. Mini amedasema yentro so na yemfamfiri ha mti samni me no ekasei enenya asempetwa kwa Princess Duncan no ono ena ne papa ene Professor Samuel Ato Duncan kwa FS sa edura ehon nsem gintan wo mema na won odi kan no owura Professor Samuel Ato Duncan wono ena ne ba ene Princess Duncan yi
enti ene Frante ekrom ene Nyansapo yeguso a yewe ya mpanyimfo hwe se ne be omo ben totoye amamre ne amane kwan so se ne owura ye friend se Samuel Duncan professor obimfum okuni a wode koa FS edroi ede ba ye ne baba friend se Princess Duncan ye amamre ne amane be kwa wi na afeye akunya ede ma se Nkosuohemaa wo Frante kuyi eno ewo adura secheduma se ehye Asante-Frante ha no eho nsem na ebe kwa wi afei na yehu se ato nankasa professor koa FS opapa nankasa waba betena se yehu se o maame nso eka ho ne yere chese wone ne wo Princess Duncan yi wono nso di princess achi wo nyina echi anananom di sa me Frante nananom ahemfo na wono nso abetena se wo hene ne tie adwam a empanyimfo a eba ye no wono echi ano na afei wo mama na kwaba na adwumadi no afei etimi akoso amanebo ene se de di konina yedika abohom amane ato ho nkra de a kire mudada sa me de yehwe se amane ne amamre twato no wono beye na ohema aba anase princess yi wadika na afei waba befa na kunwa kra na afei wato so akọ nanimo ntimi ne mo kase nana owusu sekire bobo a wono etoso miensa ana owusu sekire bobo a otoso miensa wote adwam Frante hene no wote adwam dada a wono mo cha wona wasori ogina wono a wono mo echia no e wono nya asempeto Nyansapo na wasoguso a wuti a woni guso a wohwe yi Professor Samuel Duncan wono eno kakuma bi na woduru ho na chese wono so echia nana wono hye captain tuntum na yede eye adekoko ede atwemu wono woduru nana nchen a wo chia na enye asempeto edure ya wo ye waba beye Ghana ni a chese wagidi wo Ghana ha eni wiase afa na nyina eduro ni bota etitiru ene se ebeko na aboa ama nipa yiyo etimi akonkan enti kwa FS de enya asem ketwa wongu so a wo so wo ye nhwehwemu ehwa kopim se wo benya edura eno de ebetu yade a ye friend se HIV yare moawa no asekura na emmo se kwa yi de enye HIV eduro na emmo ebeboa na amane ma akonkan Princess Duncan ena wono so echia sisia Princess Duncan wono ena wo chia sisia na baba wa so no kra yewura obamfim okunyini ato Duncan ne ba eno na abeche afei eno maame enso edura wo chia Princess Duncan nini wono aba betena se wo hwe na oya baba wa sebie kroto ababa wa so no pa hwe ne kuntwitwae ese droben ene ne hwene chese na no kwasem ni ne ho akono wo yoba ho fefo pa wono ne amamre ko FS yewura professor eno no pamena anase Samuel Duncan o maame ene ne ba Princess Duncan omo eno omto na papa ena ono so eto afa wabo kiki kama tiene wo nyina do mo no nyam ebetaachi no ahwe so boba no no amamre ne amane bia beku mpanfo ma wono so akwaba maba atenase amamre no eto aso na akọ enim ewo ho no ma Frante krom ena yeda so wo mese ehye adwura sekire dumase a eno wo Asante emantem ha no eho ena yaba bedu Mentrini aketechie ene asofo nom edi akire every wo gbepe Asante-Frante Frante hene na Asantehemaa'S ado Frante hene akọba de se prako dansa aso adisia ne mentrini aketechie nom anyima no mabre ko no free mensia aba bedu
Nananom say, Mira, if you dosu, in Cronsus dosu, the Coban say, and Asante-Frante, Tiamusa Monante, Mira. That's your blue, that's your yard. It was one of my percent. That's what you have to be so. Obeti ama biuga. Atise. So we had a this achame ene achame edi komasi. Wache yeso nwa sebi wodi ache. Yei. Ye besre insaye. Ye dem ye dihie. Na fe atentanya dia. Anunti ana do yu ye ha. Yaba wodi bie ni achi. Sase. Ani monyamu a. Na Asantehemaa'S. Enam wo so. Enam ohema watena nkonwa. Sachadumase man asante man. Ebe asha eye Princess Duncan and that day a dear man she had to fear Nanoma this year baby Nanoma Tranconia Ewaha and Nkosuohemaa a Pomuni Bonkum Himanoni Aprimponia Catachi Omoso Mobaya send him on Yaman art to Grammet now was a buff frontier Yirayano another day Nananum any cherry and Poacofaba Tomobaya Omudi Wamobani Wamodisiano and the CBB actual so be more quite the Alura Romoba set in Sayamunti and Omobile. In such a massive mining Asante-Frante SCNS a quite a home Monsibilibi and Fanchlan and Anonymous. Then we don't share Appiah mine, the better Misumu abu. Odene ho tima adihyianom ai freemanship abaye. Nana jase. Na asakyiradom ase. Na ahima abremponi adihye ne akatachie. Migina ha migina abusua pani. Eye Yera Duncan. Ase ne baba fenchim ne dise prakon dansa so ne wofa ase nimpon ene dai na Asantehemaa'S wasonda ye pa amebia beso front man so sa wo mo dise prakon dansa so ye ma no Nkosuohemaa bira abusua se ye de ne cha Asante-man ye de ne cha na Frante hene ye de ne cha sakyiradom ase man ye de na cha sakyiradom ase hene nana wonene maame eya ode seprakon dansa so a wono ote enhabanuro kasa kire habai enedai se yansi bibi emfankyere mu timira Princess Duncan wonene maame de seprakon dansa so na chirichiri kete Miss Asantehemaa'S omumienu enedai mesraw na masra na nanoma tena nkonwa se ma omunsi bibi emfankyere waburu miwura na chiame wadaroma Asante-Frante yansi bibi nkyira wa hene kwa entu tona chiame no monsam ne yase bibi ade akyere me wura no asam ne abakosam ne mu nkrodo kyerede ene dai wonananom ebese bibi akyere wo akyere me boto mu ayedu kwanse mu ayede dase ahene wa dase anyado payao nana wadaroma wonana enam so wanyam mum ntino mepese wono abeto nanum to ne dia wode betena akonwa so no wode amam ya mislamu mahanye din na yentie Duncan Princess edin a wode ba mira medinde nana akua ahensema abebio nana akua ahensema abebio nana edin a wode ebefro eye so man kwaya
Nana Appiah ahensima ne odikan. Nana Appiah ahensima a odikai ono eno no. Nana de otoso mienu eye ne maame nimpon wo yi akwai ono so ede ne din eba. Dindi oba apani esi insra. Ti nira manokwai na ahima adehia nom eni ntini ni akatachie me da so kuta me koto dwanum se nananom moma ahensima kwai na onse bibi emfa nkyere me wura. Eno Appiah Ezeria ujina ha o twa wani hwe wachi a wanya amane ye kokko ayen hwe yachi ye kokko ye nim ye nkonko yachi nti hwe wanim why me pese me bisa o se enye obi na ye hye wo se bra wa ofuru pem na wo ba ene me mo ate ase se ade na wo bagie no wo te ase Oti ase unim sesesei sana napne so ne age utum wi a ye de wayi oman musuo unim sa odo ho abo afode ama Afrante kuroi ene ne mpotamu nyina ene santeman unim de ogitum so betimi asom ene na de make atwa to ye se sa ogitum sa nu nyina obeye de a ene ahobrase obuo ene anidie okoti sa ne mam yensa we a bibie ne ho abetumi aya amana ye bize tumidie ede so onya tumi na sika ka ho a ede che bibia ese wan hwe yesu ano na ma owre fi wo ho nti emma baabi a wugina enei ma owre mfi ho na nka se wonya tumi na wie nti wo de me ma ho so aye de wo pe eye tumi ni kakra bi ena opone ama wo nti so de me ma ho so a de ode ma wo no betumi asaje na de ye mpesa me ka kire wa no se ne me nua kan no se ne me nua kan no ena me yare kakenti me voice na ma juma dia wo be fa ato husin edi e da so ne enkoso enkoso so de unim ni asechire eye bibi enti na ma yebo enkoso ewo krom anase o man biam timgidi se adwumadi abefa to nso yi enye di ni kwa ana obeji se bia ma beji enkoso ba panyini atunu so miwiam na kwetena fie amda hwa me ho enkoso no ye bibi a ye de bo man ye de bo hene ema kro no ekoso ti se ne na edi tumi ni ma o se enkoso ba panyini ewa ha lelo nchiaza ojini ne wi a okwatiada eyo osom ana obesom wo na obesom oman no oba panyini ne mpanyifo de tambia mo som na ni di ade be ma oman fu no ene ho akatua ana oman fu no de be ma o ti se ne ye ka bi kire nana no tie no odi utuma e be se mema gidi no na fa nkoda ba gidi no ma ye hunu ho adwuma e be ye na da acho ne timi aka bibi that's oyne odawma wo fa ase akuya wo ba ne di kwa me mo akwa aba enkoso akonwa no tumfo poku ware na de ba Asante-Frante na ebinumu ante ase yi de sabe obroni bia firi kwan ba no besi classroom ba ko so ayese Nkosuohemaa obakora bia kuro no kura wonsim bio enya sa na otumfo poku ware hyehye no Nkosuohemaa akonwa ayewo manhia wodi ene se kuro no Nkosuohemaa free education water everything eso ani di akire na beboa wo fameti o minister Shaduma se Nkosuohemaa enti minim ni America no mesro wo bai fa ho brase Frante ase kroketwa enso ensasa mia metiwe me nana owo me maame ni papa kuremu no ofire nana mofa enti mase firi kuremu ene waba wo be kana na ho ye buma ma ebi aka Shaduma se man
Mr. Obano, Kofam, Konipana obedi on so no, Omina abutre from Luomo. And now Adaroma, Wofasi, Yasu no bit not trot from Mukra, because you to Moon Suban. We can run and hold Joe. Nanatian wants to be Vincho. Mami Okua, or Yamiba, Obayam Wofasi, and now be in Yakitwa. Sadia Nana Soko, Nkosuohemaa. We will post our general cry. Betchen Subai. Sadia Okan, no be fruit to Cosina, say 1 year. Obi in country, Ubasifa knows, Mammy, where Papa were there, Minkaso, Papa. But we will post our general, the Miaka Makuma Mudia, Mahusam Wafasi, and Mebay or Bebua dear. Timami said, Nana Macano. Jumadia de Mano, a show. Just a chronia Katua, Bamusam Dosso. And Tipa, the room, Pennyford him before the Focus room. Toba Mebuya Bonfia, Yame Buana and Amaquine, and I drink. Now I do see a Conyanswa. One in the firm, the Transesa, a Infonia Casma, one in the firm, Nasabeya account, never and Nidia, and Maya. Now, Juano and Cosso. Now, Crofu Flobiso Pebia, or more, yet my wanted senior Sabio, or more pencil, Ediaman. Nana Wadaman, Nanano Mislamu, said they may Macano, Wafasi, the GD said, the Hobra Brassia, dear Macano, or Cabi Vinchre, Midamas. Mamma will say, you may dear Eddie, the Muna Manwako Benkroom. When you force in the casa, the Paufia, a year. Anakuya. And now obey. And let that way the 2 minutes be a barber mount, ye pony be the show in some. They the show in some we are. On to say the Otini beam. Can I know which Macotana baby I the open, and there would be a besson. The Mortia say. Say. Yeah, baby, I tea. Also, a BBR dancer. Yeah, him for a trim where she have been ponphone in our womb. Oh, Papa Sudi and Yamiadum. Nimo do ye. Near Emrantequa, near Yabrabo is different. And net and Tisabium. And near Malquine, no Babasum, Yanano. I was Wakoniano. Eliama Bibri, Bampedi. Na ye nyina ye hunu se wutwam ha ye se Frante Nkosuohemaa na ekure. Enim se wo firifi pam ya tetu yie. Ndi santete no wo de na brabo nto aso. Ebeba be kire Frante fo a sebe. Ebi nim sa abrabo no wo be kire wo mo. Enema bebre ba obe na ye kase ye bodin na ye nwie ye besre kronum puntuo e wo se da wakoma so ebi ani ye bibi o de nyame adom niema bebre be ho a wadwe no wo so obetuma pe company bi se ye nko bo Frante ni nyina be hye odin animonyam se de ne wo se am ehuni o china de behunu na mba mi anya rehemu kese a kire se ba wo ba no adepa bi ebe free Israel akọ Nazareth nananom ye besere mum ye ma no kwan no won se bibi en kire ma meso so mu baja wonsa Nana Owusu Seche Bobo. What was so me and son? Aya me Nana Appiah Ahensema. Midikai. Nana and the day. And you young Cassia. Would dear Shame. I may be also me bushia so. Me mamma and me papa. Nana Mendani Mechi and Mau de Biarada. Nana so frame me Anapau. O frame me a real. O frame me a new brew. Anapo
anadu de suomu a nana meba nana misai eyi yade o yade pe ene ntumi ma member nana sa woto nsa efre me na mamba ene meto ho ntam Chebusia Sami Sawasha amamre no ne amane na ana etwagu no say Princess Duncan ni nana Appiah ahensema nana Appiah ahensema wono eni brembrem Frante krono Nkosuohemaa nana no nimdie mu wono trase no wono ayi no say Professor Samuel Ato Duncan ne ba na your friend Princess Duncan say di ahimie ene akonyantie no ye ba be friend say nana Appiah ahensema wono na womra na Frante krono womra no meye Nkosuohemaa say di yanya awie a chese no onna eye Nkosuohemaa o maame na chese wo bo ne chidom kama eno ba tampa eno no enye eno no ubenya se odi medie se wo maame wo papa nyina wo twedi ampombo mmode na wono etiase ahoden ne nkom professor na one ne yire wono eta na chi a chese aye ni kasem wo hanoma enye asemketo akra enti ababa wa so ne sese die Frante krono wo pe Nkosuohemaa wono ene nana Appiah ahensema wono eno no for Sami say wosha asesejwa anyanyo no kama so wosha ase na mo mienu eni aye a ye de hyehyɛ ase ni mu esi nyina enna na Appiah ahensema betena so ye nuan ma mo breye ye nuan ma wonu efiri fra mantamo na wonu mo de wonu no nyam ebeta adwumadi nachi wonu na sese wonu mo so ate esi dwuma wonu mo ebu na chese enne aha enyasem ketwa kra afei ena kofi wo som kase komfo a wokom no nana kwaku bonsam wono nso ababa be pinto hwe dede yo ene se di nipa na gitwi ngoma je trada ngoma kwaku esen fitefitefitefita ene odi be so ene nana wafa no hie pa bo se wotu bibi won mo manfo epre a won mo ezesa no ho no ma enyasem ketwa nana kwaku bonsam kofi wono ena oyinti a wo ba no enne nana se de mekae no se de bia na nkete hu nana wo fa hu na waye hu doso batakali na niema bubom nenso enne nana akoni different kwa captain atese yasa aye beat se batakali kese ena eguso ne nana boniti no ama nana ho aye fidie papa wanya mpese na emuso sa se de bia na ni breba woye no ene nana wo ba no sonko kra woni enuan manwafo ena wonu matie suma wonu magro mo bono no nana so no kakra wonte ene Frante krom hanom no pani wa behwe eswani ense ka kire wa Princess Duncan na hinsie anase na hinye akonwa ede ma no enne baba be Nkosuohemaa
Enana Appiah ahinsemen ene ede anigye ede abakruma ne de dom ene mpanyimfo ne ntin etwetwe wu so ababa bepia enya asempetwa kra. Nyansapo TV yeguswa yesane ne bajema ewo eye Frante ekrodua Nana Kwakubu Nsam enso abedu ha Kofi Powers odinanum nyam abeta adwuma de nachi na abra Nana Kwakubu Nsam ebepie mu Asante krom duam wem no sede kro na si adane no esewani enso okache mobi abebo awura bia de otia ne Kofi Powers the super authentic man ankasa wa ha mame misa no nsam ba ko mienu miensa bi no nchansemu emfa enchen Nana akwaba aba Nyansapo TV so yebru katachiye Osiamwana Prekese Jamadu ufiti krotia na owaje afiefiem secret no ene san chemical kra wadama odefo Kofi Powers na dawrumenti sebe bread yesa na Kwakubu Nsam authentic ma 50 ba bia na chese fans na na ekoso efise wiase no wadwuma pa ene kire se de osuban sitie unu se na Kwakubu Nsam nye obi 419 oye double money oye pocket no dry 87 bread yesa sebe nyado ene die ohwe dwumadie kase a ekoso wo hase ya kese ye dwumadie keto akura princess the princess on say na authentic man metumi na aduru ba bi no na kese hohohia eti we ya ade a ye nyina wo se beta ye nua ba nachi na ahini a wo di anyankrompon basafo ya duma pagya no o wiase afa na nyina na amanfo te ne nka no yeso ye beta nachi efiri sebe mpanyifo si de onim to ne din atwono ano wa wunim to ye fa nyina twere no ano eti ye nyina di ye no nyam na Kwakubu Nsam and entarad with Kofi Power ye ba beta achire ye nananom nyina ba be kabum ni apagye nua no akosora mamanfo hunu all over the world. Nana Kwakubu Nsam the champion Mayweather ye de nanamudi and I Nana Kwakubu Nsam I will never say make change say ebia me kwa sore na se bisa yes omo mu gina nyina kwa asore ye ka konfo okro nwe be 3 assess pe edi entra omo be hwe nananom dwuma say trick fake home quality home eninti no mamba ha na yenso de ye kura nananom sumtwe no curve no bend. Nana Kwakubu Nsam and manya we mema wonko nana wadaruma 1 minute na sadia usiba ya na ankrofo SCA pubehwe aye crusade plan anke ya ne ha midisa wana nana wadama anka dormant mi masa na so na uba ye dom na pu abadodo ehwo hia me so good no we nipa temachi bebe peace and love keep people almost city nyina temachi ye hwe nananom ahemfo nananom akonfo nyina na nyina tana na Kwakubu Nsam authentic machi on say na Kwakubu Nsam enye konfuketo am international around the world enti no 77 producer say dwumadie bi say na Kwakubu Nsam so now you can see to it say the program is authentic. Bye bye. Nana Kwakubu Nsam na mote ne nka awo Nyansapo TV esono wasane nsam bebre ade aguo ade amaye yegusu o Frante krodua nim Nyansapo yegusu sane no badwemma yedamase na Frante ne se mimusa mo sana no krakra ene sai ene fitai kunu ada ma mesu obu na me se geshi hedie na Asantehemaa'S empesu aso no te hedie amamre na kwaso tumanyado sentie nyina ne se aya adefefa mayama odene ho samo atu Duncan woni da sebre gobo ewusi a otoso nso aye fedodo e de kwakwa ye ho na aye bodi e boman ya ye beti on Frante ha ya besi bi a kire na no mo na bi amamre kwaso ye se ye da ye ho na gya ye di afade ye beti ewura na se bibi wo ho aka kire ye nyesu etima danase oni bi anim anim ti de wa hasa bi yo na obofo okoto abura sabi wonum bi no won hono no
Miranom Sania Duncan family esie eno no. Amose ketua bia nso enti na abaifo guso wi nkwadai. Na nanu modaroma empanisi baifo ba na nani nso ade. Asabe mprebiasa. Ku probini tenten so ana atena bia so eja onan. Se da beye tetrete. Eno nti nimsa da asebre ene na busua no omo nsinsuo mansa na omo ham. Nti mira Sania mira no se no. Oyine ba penisi sa kotoko ni wan yade apese yi musuo na wa haide wadawroma sene kura me enko no okongura bo mu a ntakra no ni da se ahene wa so takra nko ade a etu sebi yo ntakra esi ituba na nanom anim ituba Asante-Hema anim ade a na Asante-Hema ne brempon aye akire no sebi Omo di no omna ne se osan se ofa dia odi ti ofa ne bumpura no a odi be kire wo sebe yewura ade wa yamaye no aso ye ni yi empenifo se okukuba le tiriye no no shi osorobofo pia osorobofo ti haidie amamna na mane ye kwaso eye mia biwura ada ro mambo muma o na bobo wo se enti ne edi watena so no obi no wode ne sabe nkum kire so da ayembusuo na ye chiwade wa Asante-Hema mu ha ese oni mu 20 na Asante-Hema de obetena ha onumade ye fe ye de tutu ho enye yie ye de batoto ho ani se de wade aroma ni bo mu ade yi na sida Duncan family ada sebre en nananom atrankonya Mira, I'm say asidai enye sika. Nemum amamre ni amane se de be yebese mu kena. Ama daati bi no yakase mutu nsa gu so. Pentu mienu die. Esi atia me so. Se na konku na demu wa. Su fra Asante-Hema ya. Ibi aso na esi so. Ndi pentu mienu enso so. Anano bedinti ebeda so asimira. That's how you was. Abusia na chese eno no oba Asante-mantem hanoma se de nananom si didi omu dwumadi no se ba ahinsi anasa ahimfi ankasa ne tuntum ena na wonom tade yade nyina ahinsi tuntum na nyame yadom na amamre ne yewie na afei bema so afrem sai oba wo ya amamre na amane yesefata nyina awie na nananom wie a ukọ na akosan ho wasa akoye fufuo na afei wapem abawanim na ade aseda chenchenche ede aba enti eno na sesi a yehu se ebe koso ya yehu se nana Appiah ahensema a wono eye Frante kuyi Nkosuohemaa one ne maame wono masesa wono ho na wono bofitam na wono beda ase na ahye nyame enunyam ne nananom so enunyam odwe opani ya ye de komade tuntum eden koma wochia nana bobo sesi a otoso nyensen ya wokọ wo mo wo badwoku a wo mutum ampanyin for councils of state members na se wi ye nana otuosirebo fi ho a opanyini wona wote adwamu a second in command said the broni be kanu no pepepe ene wono so aba a manka eno na ebredra nana Appiah ahensema wona okokoto oba ahema wo Frante kuro nanim sesi a ama ode ne nsa ato na pampam a wo hira no wo ahye ne komu din se waba atena se nanom nka ho na udwumadi abedi nyina enye fefefefefefefefe ewo hono ono ena wodeda ase ewo ho na amamra ne amane ena ye kire ne wo ha se ne tienti ntu nima na adibi ede abo okutu dwem ye de tuntum ene ba na ye de beye nsaye ya amamra nyina awie na owie a wakobo fitam kunimdie a ekire ahote ekire se wadi nkunim ene ade wabeda ase ne maame ena wono nso eto aso na ene wachese oyo obatan wone ne papa nyina a wo nyina edi wono ba be yeti a wono ma behwe ama amamra ne amane ye sefata se wo se Frante kuyiyo ansana Nkosuohemaa edibre na be kanensa no no beyo obi wono ma no wo hwe Nkosuohemaa akra ne de dwumadi ni se obeboa amempuntuo ene niemapa etimi akoso a amamra ne amane nyina mu eka ho a chese ne nyina aka ho a wo beboa ama nchechiriye ene dwumadi etimi akonkan
Intina say Nkosuohemaa nso edwumadi eno no mpuntuo nyina obedi mu akotene e ho no ama no etimi abo ama Asante kuro no so akonkan ono ba pani ato ebesi akonya so Asante-Frante Nkosuohemaa amamra ni amane mu na Asante-Hemaa ena edi sa adwuma na betimi anka ma obi akora ahome ahanya din Enza dikai Mama unu bi acha mu hwedi brasa da kwasi asi ampani fo ye ni bedo so na mo dikai na ni ma mo so na mo dikai na mo so toto za asa mo tachi e ko no mo hwedi di mo bi amone no Obo wani ba ko mix ya die. Nana Appiah. Ahande Onyankopon. Woni gina no. On na wayi wo say wo yi Moses. Na ya dia wo so mo ba na ndwe bi. Ana mo ma tajwa ko mo ha bi. Amen. Amen. Obatin sem bebre na so ma wa ba mu. Amen. Kuko wanim na kukodro. Na mi ta wachi. Obi abefane na mo ba nya kasipa. Na djuma tie da wa kuma so. Na me mo na di. Fa hye me ne wo ba Frante hye Asante-Frante. Na me ja Nana Santua. Wona Nyankopon drum ye fru. Wona wura. Oya kwan no no. E na mote. Appiah. Ba sasi so. Nyankopon hira ye fru mu be. Amen. On hira wo. Nyankopon hwa wo so. Omo wo ho ban. Nyankopon omo wakukodura woni wo bai betu anamon na anamon so mo betu ni anamon papa ka ne dua ya ye gida ha ye Ole kasa Nyankopon omo am o hwe mo so omo ho ban ba bia mo befe be nyame ba bo nto mo so na me ma wakukoduro na Frante Dumedi aye di ni nei. Nyano no. Ni fa shek na Frante nyu. Atuwa keka. Asante. Otumfo. Ehye wo mu nyina ni monyam. Be ma sinsiom ansa no wa ham. Ko ba ni Yesu. Amen. Nyame sunsun kron.
said your mamma and your money at Tiano. Answer me. Wadaruma, Emra song, Santia mamma and your money. Mama Bessie, the answer, a ordinary home, and I'm afraid that's bread and to Wadaruma. I have one just say, and you see, I am who ye and say, your son, Nana, a queer ahin, summer, Udikanye, so the moon, na Yadanato, AC, Akunyanso, and Prensa, HSS, Netona Castle, and Yamano. Sammy, none more Appiah wound, artist, one more Echiana wound, grand, na afi ye did medino ye dear sin na yakotwaso ade am